Kufadwa ye ama mampeni kyerɛ sɛ John Kuma wo de wɔte ase a enye ye teacher for ɛwɔ atuatiema ɛwɔ strike na akyɛkyɛfoɔ no a wɔn ɛyɛ head teachers wɔ ye junior high schools no ɛne ye primary wɔn de atodwa sɛ school dan de wɔn ntutum ɛmfa on strike a akyɛkyɛfoɔ no wɔm no wɔkɔ so abie school no sɛ nkwala no bɛba a wɔn mmra so mbɛtena fie so a wɔn de wɔn te school mu hɔ no ɛtwɛn wu no abusua wɔ ani afoforo pii no a ɛne akekɛse ne ne sɛ kasea baabi a wo bia no pɛ yɛ ba na yɛde ababɛsom wɔ meden ɛde nana yɛ abo amale bi abɔga abusuafoɔ yɛnyɛ brɛda afensɛm no yɛnkumu ankasa mfa mmamo yɛde mo hyɛ aseɛ de free vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na ɔne Ghana Chamber of Commerce and Industry mpanimfoɔ kɔhyiae na ne nyinaa ɛfa ne bold solution for the future series ya wahyehyɛ sɛ ɔne akuokuo ahodoɔ ɛbɛhyiahyia na ani so ɔde ho no ne tiri mu pɔ ne nsusuɛ papa a ɔwɔ de mu ɔman no wɔabobɔ so de akyerɛ wo no na ɔmo so so ɔmahi asɛm wɔtie na wɔku kyerɛ de aka ne de ho no ɛno nhyiamu ya na ɛkɔ soɔ na hɔ na vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ɛkɔ akɔkyerɛ so ɔman Ghana yɛabakɔsɛm a ɔtwɛde amponyankrompɔn hwɛ ne ɛna ne yɛgya ɔde yɛbɛgu asase so ɛte Ghana si hɔnom no yɛde democracy hyɛ ye adwuma ono ne saso Ghana nya bi da ne vice president adwuma waba be ye de abo mayi no ebi si da no sre Ghana force ye nya no mugidie ye mfatumi ema no na onipa pi woni mu a wode ebesom man no. So I looked at all these problems. I'm a problem solver and I have introduced solutions. We have not yet done it all, but we are starting. If you are looking for a problem solver to be president of the republic, then I am the one that you should look at. I have a very solid track record in terms of what I've done as vice president. Remember, I've not yet been president. I don't have that authority, but I am vice president. And if you look at my track record as vice president, most people say that I am probably the best vice president in this country's history because of my track record. For Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne yɛtene kewe yemra na one Chamber of Commerce and Industry for ehyiehie didi nkomo na ode sansemi etu omanim yento aso ne mfamo nkoma mpani na adodanko akufado na tenaye na owura John Kuma kane so afọ abedi ekira na ohwe my Ghana yisikasem no ntotoye so a ono akro no a na osaso yemra se bedwane owo mra se begefim ma ade hye wajuso batom pesia so a ofront man tintini mu no abusua na busua akwa mampeni akufuado ye eno mampeni kyerɛ sɛ abrantia John Kuma wuo de ɔtwe wa wontiase moja mono pa eno wɔkɔsa no ɔse oyobia na ohwe na ho keka ene sɛ ne osi donu pa ɛsere kyerɛ obia no a na nkenyankopɔn de ne bedu akyerɛ papa ne hano sɛ owura no ɔman no enya nema twede amponyankrompɔn ɛde ma no sɛ ɔmfa mesom ne man ene na de hye a wɔn atwa ne nkwaso ɛsa mampani na adodanko akufado be ko mrantia mi jam tia ma on no ka ho pa me den so sɛ dwo de metifa on ne ho nyina wo ho no na nyina papa nko wa wasum payfo heno pimman payfo nyina wo ho ne ahafo ho dia baby ntiase wo akire mayenubi wo akire pa se Kuma vibrant young man like this so but yes ya nebi mampedina na adodanko akufado ne yɛtene nkai we yemra John Kuma busua kokose na yie na omo ede tunanim sɛ Nyankopɔn yɛ adoma na wɔtwe aye kosi mu no ne da ya wada na John Kuma ne na wɔtwe da wo mu bedi ɛwɔ adwuso onwe asantemantemu na mampedina na adodanko akufado di John Kuma wadanse sɛ emranti a na ɔkaka nani anani kɔtɔ omanimu a na nko wogide wa rehyimu sɛ daachi wo mu gya oman ne de ahyɛ wo mu nsa na John Kuma ɛka ho pa ne hano se ura no wafiri musa John Kuma busua kasamafo ura kwasi owusu twemasi esoso ede ekwaya John Kuma fa so yareye ni wuo ene ntutu abusua ye wa akire nyina ebo mampani akufado na John Kuma ifri enkran ha eba adwoso constituency so ne eba be this match obedru adwoso imrebe nunum obedru fie ade achi anapa no na ne ho dodo no nti ofre constituency chairman say on constituency executives enko ka MC ho
na 6 March no bɛhwɛ sɛ deɛ bɛyɛ bitima kɔ so ampa mpanyimfo nso so ɛyɛ saa adeɛ kye ya wada no pa no na nampom ɛyɛ ne mmerɛ ti adwene ho sɛ nka ewiemhye a wɔde baa Kumase no ɛno a ne bɛma no asaade ababa na ɛhwɛ no na hoɔden no ɛntimi ti yɛpɛ wada ma wawa ambulance yɛ wɔdwe so yi ɛde maa no saa mpe na ne yere nso so aba bɛka no ho a ne doctor nso so firi nkra ha ɛbɛka no ho ɛda wokua da ne nyinaa dam a adeɛ kyemeɛ ti yɛde mpaebɔ taa wɔn akyi sɛ wɔn mmra nkran na ɔmɛtoa na yarehwɛ so wura wada ma oduru so ho sɛdeɛ na adeɛ no si tie no na emu ayɛ den ti doctor ɔka no ho ɛkyerɛ sɛ ne ɔmo mpan fa suhu ayaresabea ɛduru hɔ no na wɔyɛ nyamedia ti ɛbaa sei no na ɛsɛ abusua ɔwusu twumasi anana ɛde ntutuɛ jonkuma ne wuo ne yareɛ ɛne ne yɛkɔbaa yɛ nyinaa na ɔde ɛbɔ ɛyɛ mampani no nyankopɔn yɛ adom a na wɔtwe a yɛkɔwura mu no yɛwada ɛna ne na wɔtwe da abusua bɛtena seɛ no ɔmadie ɛwɔ adwo so ɔnwe asantemantam mu yɛtoa so ne yɛde ma akɔ nwomasuam na mɔma no tua sɛ akyerɛkyerɛfoɔ wɔ atuatem strake mu na ɔmowɔ sesei titiriw ɛne wokɔ yɛ junior high schools ne yɛ primary yɛ ɔmo nyinaa titifie coalition of concerned teachers Ghana National Association of Teachers National Association of Graduate Teachers ya etwa ne tia frɛ ne sɛ nagrat ɔmo nyinaa ɛde ɔmo nneɛma gu fam ase ne mo kase ɔmo titifie na ɛno na akyerɛkyerɛfoɔ no a ɔmo ɛyɛ head teachers ya ɔmo ɛwɔ yɛ primary ɛne yɛ junior high schools no ɛde krata ba but wɔyɛ GS kora ɛna de krata kɔma wo no sɛ sɛ wɔyɛ head teacher oda primary school ano anasa oda junior high school ano a enye wadwene se teacher for strike nti no o ba betutu school dan mu bie school dan ne to wonom na se nkola no beba kra na ejoma ba bebo ampa ba bedi agora omo de omumra school honom emedi agoro eno enam pedimfo a womo eda head teachers ya womo ewe primary basic schools no womo nkabom ko aba bonten ede atugya se sankrata no a womo nsaka free Ghana education service honom no womo de be yadwuma mama hwese school dan no abrani brebia no ombebia to wonom se nkola ne makra omo head teachers ndie omo ti school mu honom twen wunum. I think GS has done the right thing because in the first place the strike was declared very late yesterday. Most of the peoples and the parents are not aware. So the school too is a public facility which should be open for all public schools who are interested. But the appeal was that we should just come and open the facility for the children. Even if the children and the teachers don't come to school, we should have to ensure their safety. Because the people, some of them will come to school. So if we open the facilities for them and maybe the teachers are not in school, then we can tell them that because of this reason they should go back. Then the next day too, we have to do the same thing until such a time that all the parents and the people will now understand. For we a secretary at the conference of heads of basic schools or penny edudakon and yet in Kane. Yet was so yes, na international forest day na je se ngure mu asem ene ye beka ne fie sa no se bi emu asem ene ye ba ne aba beka ne fie wa bra adi so nhisiye ye se ko hu bibi wo ngure mu ye ka ne ngure mu o se bi mu asem no ye ka ne mu onim ye meka ne nipam na international forest day no ye di na nura no ena opani Abraham Esel ye se okon kawe atwa ngo bi agade ne mpotemu se bi mu asem ne nyina wona hweso forest sem no wono ena hweso no no so de afutu okoma yen se he nua na esisi wonom no ene mo na egu ngura mu saa no omo nti na nipa te ba bi o so mo hu pe so ye beko nje hwese ye bebo mo ho ban na ye di ntisi a omo ede ato honom achi question na say kwaye hu tutuye no eye shared responsibility eye abia sisi nyina na ekabum na yeye obia wo chefa wo saa dwumadi na yebedi nimu yebaye nananom a amuna sɛ de mpɛ bia san asase no eye omodia na forest fo bi animu na yehwɛ so ɛbɔ ho ban ne kwaye no japade ni nyina yɛbɔ ho ban ma nananom nti nananom ene yebedi kan asu na yemisu aso manim sɛ ɔmɛboa na ɔmaso yasene na yetimi abɔ japade no ho ban ama wɔn na fi ankrakra bia media obi bia timamu ni bia wo sefa ewo ye forest ho ban bo ne ne hihye no ho bia forest commission edi bia ni mu na so so yen kwa yen timi nye o hwe kwa ye ya e meka ho asemu ya so bi mfa bia ta yen gate na no
for Penny Abraham Esel Oko Encaria District ya Forest Services Division war Forestry Commission one da no na o cheche nsemu ede akyere no afeyan fam nko asantemanta muso afo ira Simon Osemensa na tena ye beto dwa Saudi wane kire adwuso kwa kusi we kra de yi konongo kwan so ahụ yesese ECG for wo light for akese na de ACC kwan ho no se eyi nipa bonisemu se yese bia bodamfo bi ne kobubu ade no se odwere ho a wonte ase kwabrane akoda de no ho e ma boat and not obubobubo mu nyina wotutu am yese ben na yo se ngotwe ebuogu fam chese high tension pole obubu agufam ena chese akwakwe arehosem ma chese miamia pi no wa santemantama se de beka ne se esum na duru num na asantemantam ne na police for asantemantam regional minister ene na police for ne na soldier for koi ekokohwe ade ne se ne sitie na ode atodwa se ombekoso a no mo ahwe se bambo ne ntutu e wosom de egu akwan bia no wono mo ebe ne fine yeah sapano ngotwi form the line and now the circuit form the backbone of power supply in Ashanti region. Enya atwenche. Nti ama areas bi owa omuni nkania. Na emom omu eye ho adwuma. Intempana no metie na wose mebo members of the Regional Security Council amanye because we so eye bambonse. Bambonse bia so Regional Security Council. Sem was Ashanti. Na yentimi ntena fie o se yedi ni behwe ni hu the nature of the problem enti ma engineer so ti se epese yeba na at least yedi ni behwe na yensu yenya briefing ye hu enhyehyɛ ya o dia to akwan se ne be ya ba bi ni nkania no o mu nyina bi nyankania na some of the to be for we Ashanti regional minister Yura Simon Osemensa ne yete ne nkenjo ne na police fo a he wa santemantema sei ene soja fo prison immigration customs so fire service omo nyina aka no ho na omo ekokohwe na engineer Collins Menu esoso ebobon nsem so kakra de kire nsem twefo etutu boat nota ebobo base concrete base na ICU we play this towers mututu ene na bia bia fast be the tower na ema how ebre ye supply no because han ba bankesia supply be kumewu efiase kontonasi be kwai maso kwanta jakobu uba hanuma omi siase afanko eni baro nyina edasala iteba sana na ama engineer Collins Menu and the attending nyina light work kese ya kwabrane akwakoda ho se na wotwe obubuni nyina benwotwe egufom na asantemantam mpanimfo koye kokohweye no yeguso adem wa asante na Kumasi Metropolitan Assembly penimpa ira Sompa so enei nipa bi etete akwatia line dagomba line ne mpotem wonom no enei wo masetena ene kyese mpata wo mabobo eni fia wo mo eye edusuma santemam ne Kumasi abonte so nya asem ketwanam so ma keme mayor ira Sompa dia tugya se ka ede ebre assembly no enya asem ketwa ya mo kakra enye 30,006 almost bia kokoye ma sikakesia hasem dupa nti tu alamo ya di kan ekokoro situation se de sitie mo bia profo ye ma wura de ma basasa na hwe se de konsutie na security wise no ya tu na mo a emwa nti se de to winya security council na yin ekokoro won tu ba ya mu bia profo no one female de ba apart from the car assembly for no two our implication so the health of the people muko baby acrophobia group of money said the sanitation and for then also kasa assembly say ija atoha minya sure say ejabadeba kura ebeka ho efise kwan bia ni ho fire service amana do Yura Sompa ene yete ne nke nyina
one year titi akotia lie da gumba lie ene ne mpotam wu kumase abonten so na okasa ede afa ho no yento aso ne mfam nkopono mantem ne mu na opani a wo gina ede amandisi amanyuku no obreku Mr. Baton Pesua so Elder Simon ampa bench reme ede atugya se kato clinic ya na nka wono mo AC no sese de awowo ene wifo ene akromfo ena agya ya sabia na boso na yei ye de chichire wo mani ya doha nyina madan nyina ate na arawusam ba ko ewum ni se menua ohwe ba bia ye wo ya enye wuram ba bi na ye wo ye katokuro na mfimfini enti nananum gya asase we to wo sesem puntuduma bia eba na ye nye ba bi ade asi push aya adwe papa nanso so enam se ya abandon project ntino ama nwura aya ye se aye kwaye ena da kuro ni mfimfini awone ade nyina ebidi wa ha amanfo ye ne mabone bebre wa ha enti me ba ya me hu se na tie fact na ama me ra wo kira dia mandesi amanyuku no obreku Mr. Baton Pesua so no akiri small honorable assemblyman na okatu ofuri dankwaso so e dia desre eto brekum East municipal enim masre ye MC ye wura kofia je say no kwanya ni governance is a continuous process aban ayam twaso so biye bibia oso ba na widen na watwaso mesre ye wura na senkyerem so say metesem mre bi obisa question me kra me hwe e parliament say ye wura jima man kwambe na ode clinic e wokatu no fa so enso besi nne ye ntehwe enti maba assembly man no mensu media kire hwese contractor e won nsem no me ni ye wura amsi nso ebedi hu nkomo na ye hu kwan a omobe bo so omobe de e ba besiesie sa clinic na makato nso yanya ye share of the national cake ntimi nu ase assembly man small honorable wakato ni mpotamu ne yete ne nka unit committee chairman Emmanuel Jaben so echichim ni ntia emranche ma ba wano fatu omo so se omo be ne kwazibro ni kan se kwabna le baby na omo de aprapra adodo clinic ne ho ane assembly man ane mabuna yakunu yebetumi aya ne se ana na beka ho abom na yebedoye da no na nwie a ewo ho yebu ni nyina afi ho da no nkofo afa ade ye omo ne ma se de nyina enim akonfo awa betenam emu ahoro ana atwa da no ho ahia na jeze jumadi ene botaya na asi ona bo doctor nyama aniso a odbedi juma no na se yama ni nyina eko basa enti se in committee ale asanma ne kunumu mabuka ya hobo na bedo ha na ne yibuta ina na se pese da no so efra ho chirim na so dia ne hoda da no so di hoda no bi ale asanma ane mabuna ya kunumu yibuta aya na se ana na beka ya unit committee chairman ya wo katu ena yetene nka yegira wesu na no pay ensama ebaba no de besom no ye de mosia se ni asore ama man hene ya oduba chia saso atenase ade ache bia dwumadi wode atwaso ede amamo kuku ana chinchin fidi ndi mame Kelvin ene azuka ne yakoba jesisi mpremu ena etebere medeme ko TV ne so yesamfo penny ene yura asante yebo Benedict